Faith Church International, Sokoban Wood Village, First Boiler Junction, Otihini Asase so. Ehona ubenya asumdue ama okra. Abusua bi wo ho a, wo mu nyini nche. Ebi wo ho a, awore anim. Abusua bi nso yedie abon. Ni nyina fridi free. Wonso abusua no, emu nsam tesen. Se wo ye krado, se ba wo so ni nyina agu a. Wo ye Gilgal Season 2. Omuni Empire Bo kese. Komuni muni wa asase ne so bubu nkonua. Enanson Empire Bo akomchine. Eni mega watch nighter. Tumini ojadi echi. Our True Faith Church International, Sokoban Wood Village, First Boiler Junction. Asofo ni adinfo ahodo a wodi wani monyam wonto mi ene wonwusra ebeta adwuma de achi enie Apostle Samuel Owusu Boateng, General Secretary, Apostle Peter Mensah, Ashanti West Regional Pastor, Apostle Paul Ba, Kwaubi B District, Pastor Isaac Opoku Newton, Zonal Pastor, Kote, Prophet Peter Amua, Abrepo District, Head of Prophet, Prophet Joseph Okodie, Adwajiri, Zonal Head of Prophet, Deacon Samuel Frimpong, City Summit, Ashefa Branch, Prophet David Owusu Koforidia, Prophet Benjamin Akoto, Macro, Prophet Paul Boadu, Ebuakwa Macro, Onyame nipa, Jumade nyina siri naso, ani Evangelist, Prophet Deacon Jacob Bechi, Ashanti West Region Head of Evangelism, Omuni Empire Bokasie, Eshasie, Sunday, 6, Ekosi Saturday, 12 April 2025, and upon Nkrong, Ekosi Awia Nomyensa, Debia, Asemtre Daso, Yefi Joshua Nguma, Etre Enum, Niimu Nkrong, na Arade Kachre Joshua se, ene mamuni museum and super afrimuso, and unti wafra ho Gilgal, the besi eneyara, kwa sieda yumreno, aya deliverance session, ena mega watch night nso, aya Friday, 11 April, anaju nondu, kosisa diabechi, shanusu se, jumadi enyine echi, ukwede biaso yempaibo, edano, Bethel Asasibe Sheki, fra 0243-819756, and now 0249-983311, Nejinchemu, Gilgal, Season 2, Omuni Empire Bokasie, Komuni Muni Wasa Sinisu Bubu Nkonia. True Faith Church International, Sokoban Wood Village, First Boiler Junction, Otihini Asase so. Ehona ubenya asumdue ama okra. Abusua bi wo ho a, wo mu nyini nche. Ebi wo ho a, awore anim. Abusua bi nso yedie abon. Ni nyina fridi free. Wonso abusua no, emu nsam tesen. Se wo ye krado, se ba wo so ni nyina agu a. Wo ye Gilgal Season 2. Omuni Empire Bo kese. Komuni muni wa asase ne so bubu nkonua. Enanson Empire Bo akomchine. Eni mega watch nighter. Tumini ojadi echi. Our True Faith Church International, Sokoban Wood Village, First Boiler Junction. Asofo ni adinfo ahodo a wodi wani monyam wonto mi ene wonwusra ebeta adwuma de achi enie Apostle Samuel Owusu Boateng, General Secretary, Apostle Peter Mensah, Ashanti West Regional Pastor, Apostle Paul Ba, Kwaubi B District, Pastor Isaac Opoku Newton, Zonal Pastor, Kote, Prophet Peter Amua, Abrepo District, Head of Prophet, Prophet Joseph Okodie, Adwajiri, Zonal Head of Prophet, Deacon Samuel Frimpong, City Summit, Ashefa Branch, Prophet David Owusu Koforidia, Prophet Benjamin Akoto, Macro, Prophet Paul Boadu, Ebuakwa Macro, Onyame nipa, Jumade nyina siri naso, ani Evangelist, Prophet Deacon Jacob Bechi, Ashanti West Region Head of Evangelism, Omuni Empire Bokasie, Eshasie, Sunday, 6, Ekosi Saturday, 12 April 2025, and upon Nkrong, Ekosi Awia Nomyensa, Debia, Asemtre Daso, Yefi Joshua Nguma, Etre Enum, Niimu Nkrong, na Arade Kachre Joshua se, ene mamuni museum and super afrimuso, and unti wafra ho Gilgal, the besi eneyara, kwa sieda yumreno, aya deliverance session, ena mega watch night nso, aya Friday, 11 April, anaju nondu, kosisa diabechi, shanusu se, jumadi enyine echi, ukwede biaso yempaibo, edano, Bethel Asasibe Sheki, fra 0243-819756, and now 0249-983311, Nejinchemu, Gilgal, Season 2, Omuni Empire Bokasie, Komuni muni wasa sinisu bubu nkonia. True Faith
Church International, Sokoban Wood Village, First Boiler Junction, Otihini Asase so. Ehon na ubenya asumdue ama okra. Abusua bi wo ho a, wo mu nyini nche. Ebi wo ho a, awore anim. Abusua bi nso yedie abawon. Ni nyina fridi free. Wonso abusua no, emu nsam tesen. Se wo ye krado, se ba wo so ni nyina agu a. Wo ye Gilgal Season 2. Omuni Empire Bo kese. Komuni muni wa asase ne so bubu nkonua. Enanson Empire Bo akomchine. Eni mega watch nighter. Tumini ojadi echi. Our True Faith Church International, Sokoban Wood Village, First Boiler Junction. Asofo ni adinfo ahodo a wodi wani monyam. Wonto mi ene wonwusra ebeta adwuma de echi. Enie Apostle Samuel Owusu Boateng, General Secretary. Apostle Peter Mensah, Ashanti West Regional Pastor. Apostle Paul Ba, Kwaubi Posu B District. Pastor Isaac Opoku Newton, Zonal Pastor. Kote, Prophet Peter Amua, Abrepo District, Head of Prophet. Prophet Joseph Okodie, Adwajiri, Zonal Head of Prophet. Deacon Samuel Frimpong, City Summit, Ashefa Branch. Prophet David Owusu Koforidia. Prophet Benjamin Akoto Macro. Prophet Paul Boadu, Ebuakwa Macro. Onyame nipa, Jumade nyina siri naso. Any evangelist, Prophet Deacon Jacob Bechi, Ashanti West Region Head of Evangelism. Omuni Empire Bokasie. Eshasie, Sunday, 6, Ekosi Saturday, 12 April 2025. Anapa Nonkron, Ekosi Awia Nomyensa. Debia. Assemble daso. Ye fi Joshua nguma. Etie enum ni imu enkron. Na Awurade ka kire Joshua se, ene mamuni Muslim enso pa afrimo so. Enu nti wo fra ho Gilgal. Di besi ene yara. Kwa sieda yumre no, aya deliverance session. Ena mega watch night no so. Aya Friday, 11 April. Anaju nondu kosi sa de bechi. Shanu so se, jumadi nyina echi. Ukwada bia so ye mpaibo. Edano, Bethel Asasibe Sheki. Fra 0243 819756. Ana 0249 983311. Nejinchemu. Gilgal Season 2. Omuni Empire Bokasie. Komuni muni wa asase ne so bubu nkonua. True Faith Church International, Sokoban Wood Village, First Boiler Junction, Otihini Asase so. Ehon na ubenya asumdue ama okra. Abusua bi wo ho a, wo mu nyini nche. Ebi wo ho a, awore anim. Abusua bi nso yedie abawon. Ni nyina fridi free. Wonso abusua no, emu nsam tesen. Se wo ye krado, se ba wo so ni nyina agu a. Wo ye Gilgal Season 2. Omuni Empire Bo kese. Komuni muni wa asase ne so bubu nkonua. Enanson Empire Bo akomchine. Eni mega watch nighter. Tumini ojadi echi. Our True Faith Church International, Sokoban Wood Village, First Boiler Junction. Asofo ni adinfo ahodo a wodi wani monyam. Wonto mi ene wonwusra ebeta adwuma de echi. Enie Apostle Samuel Owusu Boateng, General Secretary. Apostle Peter Mensah, Ashanti West Regional Pastor. Apostle Paul Ba, Kwaubi Posu B District. Pastor Isaac Opoku Newton, Zonal Pastor. Kote, Prophet Peter Amua, Abrepo District, Head of Prophet. Prophet Joseph Okodie, Adwajiri, Zonal Head of Prophet. Deacon Samuel Frimpong, City Summit, Ashefa Branch. Prophet David Owusu Koforidia. Prophet Benjamin Akoto Macro. Prophet Paul Boadu, Ebuakwa Macro. Onyame nipa, Jumade nyina siri naso. Any evangelist, Prophet Deacon Jacob Bechi, Ashanti West Region Head of Evangelism. Omuni Empire Bokasie. Eshasie, Sunday, 6, Ekosi Saturday, 12 April 2025. Anapa Nonkron, Ekosi Awia Nomyensa. Debia. Assemble daso. Ye fi Joshua nguma. Etie enum ni imu enkron. Na Awurade ka kire Joshua se, ene mamuni Muslim enso pa afrimo so. Enu nti wo fra ho Gilgal. Di besi ene yara. Kwa sieda yumre no, aya deliverance session. Ena mega watch night no so. Aya Friday, 11 April. Anaju nondu kosi sa de bechi. Shanu so se, jumadi nyina echi. Ukwada bia so ye mpaibo. Edano, Bethel Asasibe Sheki. Fra 0243 819756. Ana 0249 983311. Nejinchemu. Gilgal Season 2. Omuni Empire Bokasie. Komuni muni wa asase ne so bubu nkonua.
True Faith Church International, Sokoban Wood Village, First Boiler Junction, Otihini Asase so. Ehon na ubenya asumdue ama okra. Abusua bi wo ho a, wo mu nyini nche. Ebi wo ho a, awore nim. Abusua bi nso yedie abon. Ni nyina fride fre. Wonso abusua no, emu nsam tesen. Se wo ye krado, se ba wo so ni nyina agu a. Wo ye Gilgal Season 2. Omuni Empire Bo kese. Komuni muni wa asase ni so bubu nkonua. Enanson Empire Bo akomchine. Eni mega watch nighter. Tumini ojadi echi. Our True Faith Church International, Sokoban Wood Village, First Boiler Junction. Asofo ni adinfo ahodo a wodi wani monyam. Wonto mi ene wonusra ebeta adwuma de achi. Enie Apostle Samuel Owusu Boateng, General Secretary. Apostle Peter Mensah, Ashanti West Regional Pastor. Apostle Paul Ba, Kwaubi B District. Pastor Isaac Opoku Newton, Zonal Pastor. Kote, Prophet Peter Amua, Abrepo District, Head of Prophet. Prophet Joseph Okodie, Adwajiri, Zonal Head of Prophet. Deacon Samuel Frimpong, City Summit, Ashefa Branch. Prophet David Owusu Koforidia. Prophet Benjamin Akoto Macro. Prophet Paul Boadu, Ebuakwa Macro. Onyame nipa, Jumade nyina asiri naso. Ani Evangelist Prophet Deacon Jacob Bechi, Ashanti West Region Head of Evangelism. Omuni Empire Bokesie. Eshasie Sunday 6 ekosi Saturday 12 April 2025. Anapa nonkron ekosi awia nom yensa. Debia. Assemble daso. Ye fi Joshua ngoma. Etie enum ni yimu enkron. Na Awurade ka kire Joshua se, ene mamuni Misrim ensopa afimu so. Enu nti wofra ho Gilgal. Di besi ene yara. Kwa sieda yumre no aya deliverance session. Ena mega watch night no so aya Friday 11 April. Anaju nondu kosi sa de bechi. Shanu so se, jumadi nyina echi. Ukwada bia so yempaibo. Edano Bethel Asasibe Sheki. Fra 0243 819756 and 0249 983311. Nejinchemu Gilgal Season 2. Omuni Empire Bokesie. Komuni muni wasasi ni so bubu nkonua. True Faith Church International, Sokoban Wood Village, First Boiler Junction, Otihini Asase so. Ehon na ubenya asumdue ama okra. Abusua bi wo ho a, wo mu nyini nche. Ebi wo ho a, awore nim. Abusua bi nso yedie abon. Ni nyina fride fre. Wonso abusua no, emu nsam tesen. Se wo ye krado, se ba wo so ni nyina agu a. Wo ye Gilgal Season 2. Omuni Empire Bo kese. Komuni muni wa asase ni so bubu nkonua. Enanson Empire Bo akomchine. Eni mega watch nighter. Tumini ojadi echi. Our True Faith Church International, Sokoban Wood Village, First Boiler Junction. Asofo ni adinfo ahodo a wodi wani monyam. Wonto mi ene wonusra ebeta adwuma de achi. Enie Apostle Samuel Owusu Boateng, General Secretary. Apostle Peter Mensah, Ashanti West Regional Pastor. Apostle Paul Ba, Kwaubi B District. Pastor Isaac Opoku Newton, Zonal Pastor. Kote, Prophet Peter Amua, Abrepo District, Head of Prophet. Prophet Joseph Okodie, Adwajiri, Zonal Head of Prophet. Deacon Samuel Frimpong, City Summit, Ashefa Branch. Prophet David Owusu Koforidia. Prophet Benjamin Akoto Macro. Prophet Paul Boadu, Ebuakwa Macro. Onyame nipa, Jumade nyina asiri naso. Ani Evangelist Prophet Deacon Jacob Bechi, Ashanti West Region Head of Evangelism. Omuni Empire Bokesie. Eshasie Sunday 6 ekosi Saturday 12 April 2025. Anapa nonkron ekosi awia nom yensa. Debia. Assemble daso. Ye fi Joshua ngoma. Etie enum ni yimu enkron. Na Awurade ka kire Joshua se, ene mamuni Misrim ensopa afimu so. Enu nti wofra ho Gilgal. Di besi ene yara. Kwa sieda yumre no aya deliverance session. Ena mega watch night no so aya Friday 11 April. Anaju nondu kosi sa de bechi. Shanu so se, jumadi nyina echi. Ukwada bia so yempaibo. Edano Bethel Asasibe Sheki. Fra 0243 819756 and 0249 983311. Nejinchemu Gilgal Season 2. Omuni Empire Bokesie. Komuni muni wa asase ni so bubu nkonua.
True Faith Church International, Sokoban Wood Village, First Boiler Junction, Otihini Asase so. Ehona ubenya asumdue ama okra. Abusua bi wo ho a, wo mu nyini nche. Ebi wo ho a, awore anim. Abusua bi nso yedie abon. Ni nyina fride fre. Wo nso abusua no, emu nsam tesen. Se wo ye krado, se ba wo so ni nyina agu a. Wo ye Gilgal Season 2. Omuni Empire bo kase. Komuni muni wa asase ni so bubu nkonua. Enanson Empire bo akomchine. Eni mega watch nighter. Tumini ojadi echi. Our True Faith Church International, Sokoban Wood Village, First Boiler Junction. Asofo ni adinfo ahodo a wodi wani monyam. Wonto mi ani wanwusra ebeta adwuma de achi. Enie Apostle Samuel Owusu Boateng, General Secretary. Apostle Peter Mensah, Ashanti West Regional Pastor. Apostle Paul Ba, Kwaubi B District. Pastor Isaac Opoku Newton, Zonal Pastor. Kote, Prophet Peter Amua, Abrepo District, Head of Prophet. Prophet Joseph Okodie, Adwajiri, Zonal Head of Prophet. Deacon Samuel Frimpong, City Summit, Ashefa Branch. Prophet David Owusu Koforidia. Prophet Benjamin Akoto Macro. Prophet Paul Boadu Ebuakwa Macro. Onyame nipa Jumade nyina siri naso. Ani Evangelist Prophet Deacon Jacob Bechi, Ashanti West Region Head of Evangelism. Omuni Empire Bokasie. Eshasie Sunday 6 ekosi Saturday 12 April 2025. Anaponon Kron ekosi awia nom yensa. Debia Assemble daso ye free Joshua nguma. Etie enum ni yimu enkron. Na Awurade ka kire Joshua se enema muni Mizim ensopa afrimu so. Enu nti wofre ho Gilgal di besi eneyara. Kwa sieda yumre no aya deliverance session. Ena mega watch night no so aya Friday 11 April. Anaju nondu kosi sa de bechi. Shanu so se dwumadi nyina echi. Ukwada bia so yempaibo. Edano Bethel Asase be sheki. Fra 0243 819756 and 0249 983311. Nejinchemu Gilgal Season 2. Omuni Empire Bokasie. Komuni muni wa asase ni so bubu nkonua. True Faith Church International, Sokoban Wood Village, First Boiler Junction, Otihini Asase so. Ehona ubenya asumdue ama okra. Abusua bi wo ho a, wo mu nyini nche. Ebi wo ho a, awore anim. Abusua bi nso yedie abon. Ni nyina fride fre. Wo nso abusua no, emu nsam tesen. Se wo ye krado, se ba wo so ni nyina agu a. Wo ye Gilgal Season 2. Omuni Empire bo kase. Komuni muni wa asase ni so bubu nkonua. Enanson Empire bo akomchine. Eni mega watch nighter. Tumini ojadi echi. Our True Faith Church International, Sokoban Wood Village, First Boiler Junction. Asofo ni adinfo ahodo a wodi wani monyam. Wonto mi ani wanwusra ebeta adwuma de achi. Enie Apostle Samuel Owusu Boateng, General Secretary. Apostle Peter Mensah, Ashanti West Regional Pastor. Apostle Paul Ba, Kwaubi B District. Pastor Isaac Opoku Newton, Zonal Pastor. Kote, Prophet Peter Amua, Abrepo District, Head of Prophet. Prophet Joseph Okodie, Adwajiri, Zonal Head of Prophet. Deacon Samuel Frimpong, City Summit, Ashefa Branch. Prophet David Owusu Koforidia. Prophet Benjamin Akoto Macro. Prophet Paul Boadu Ebuakwa Macro. Onyame nipa Jumade nyina siri naso. Ani Evangelist Prophet Deacon Jacob Bechi, Ashanti West Region Head of Evangelism. Omuni Empire Bokasie. Eshasie Sunday 6 ekosi Saturday 12 April 2025. Anaponon Kron ekosi awia nom yensa. Debia Assemble daso ye free Joshua nguma. Etie enum ni yimu enkron. Na Awurade ka kire Joshua se enema muni Mizim ensopa afrimu so. Enu nti wofre ho Gilgal di besi eneyara. Kwa sieda yumre no aya deliverance session. Ena mega watch night no so aya Friday 11 April. Anaju nondu kosi sa de bechi. Shanu so se dwumadi nyina echi. Ukwada bia so yempaibo. Edano Bethel Asase be sheki. Fra 0243 819756 and 0249 983311. Nejinchemu Gilgal Season 2. Omuni Empire Bokasie. Komuni muni wa asase ni so bubu nkonua. True
True Faith Church International, Sokoban Wood Village, First Boiler Junction, Otihini Asase so. Ehon na ubenya asumdue ama okra. Abusua bi wo ho a, wo mu nyini nche. Ebi wo ho a, awore anim. Abusua bi nso yedie abowon. Ni nyina fridi free. Wonso abusua no, emu nsam tesen. Se wo ye krado, se ba wo so ni nyina agu a. Wo ye Gilgal Season 2. Omuni Empire Bo kese. Komuni muni wa asase ni so bubu nkonua. Enanson Empire Bo akomchine. Eni mega watch nighter. Tumini ojadi echi. Our True Faith Church International, Sokoban Wood Village, First Boiler Junction. Asofo ni adinfo ahodo a wodi wani monyam. Wonto mi ene wonwusra ebeta adwuma de echi. Enie Apostle Samuel Owusu Boateng, General Secretary. Apostle Peter Mensah, Ashanti West Regional Pastor. Apostle Paul Ba, Kwaubi B District. Pastor Isaac Opoku Newton, Zonal Pastor. Kote, Prophet Peter Amua, Abrepo District, Head of Prophet. Prophet Joseph Okodie, Adwajiri, Zonal Head of Prophet. Deacon Samuel Frimpong, City Summit, Ashefa Branch. Prophet David Owusu Koforidia. Prophet Benjamin Akoto Macro. Prophet Paul Boadu Ebuakwa Macro. Onyame nipa Jumade nyina sini naso. Ani Evangelist Prophet Deacon Jacob Bechi, Ashanti West Region Head of Evangelism. Omuni Empire Bokesie. Eshasie Sunday 6 ekosi Saturday 12 April 2025. Anaponon Kron ekosi awia nom yensa. Debia Asemche daso ye fi Joshua nguma. Eti enum ni yimu enkron. Na awurade ka kire Joshua se ene mamuni Mizrim ensopa afrimuso. Enu nti wofre ho Gilgal di besi ene yara. Kwa sieda yumre no aya deliverance session. Ena mega watch night no so aya Friday 11 April. Anaju nondu kosi sa de bechi. Shanu so se jumadi nyina echi. Ukwada bia so ye mpaibo. Edano Bethel Asase be Sheki. Fra 0243 819756 and 0249 983311. Nejinchemu Gilgal Season 2. Omuni Empire Bokesie. Komuni muni wa asase ni so bubu nkonua. True Faith Church International, Sokoban Wood Village, First Boiler Junction, Otihini Asase so. Ehon na ubenya asumdue ama okra. Abusua bi wo ho a, wo mu nyini nche. Ebi wo ho a, awore anim. Abusua bi nso yedie abowon. Ni nyina fridi free. Wonso abusua no, emu nsam tesen. Se wo ye krado, se ba wo so ni nyina agu a. Wo ye Gilgal Season 2. Omuni Empire Bo kese. Komuni muni wa asase ni so bubu nkonua. Enanson Empire Bo akomchine. Eni mega watch nighter. Tumini ojadi echi. Our True Faith Church International, Sokoban Wood Village, First Boiler Junction. Asofo ni adinfo ahodo a wodi wani monyam. Wonto mi ene wonwusra ebeta adwuma de echi. Enie Apostle Samuel Owusu Boateng, General Secretary. Apostle Peter Mensah, Ashanti West Regional Pastor. Apostle Paul Ba, Kwaubi B District. Pastor Isaac Opoku Newton, Zonal Pastor. Kote, Prophet Peter Amua, Abrepo District, Head of Prophet. Prophet Joseph Okodie, Adwajiri, Zonal Head of Prophet. Deacon Samuel Frimpong, City Summit, Ashefa Branch. Prophet David Owusu Koforidia. Prophet Benjamin Akoto Macro. Prophet Paul Boadu Ebuakwa Macro. Onyame nipa Jumade nyina sini naso. Ani Evangelist Prophet Deacon Jacob Bechi, Ashanti West Region Head of Evangelism. Omuni Empire Bokesie. Eshasie Sunday 6 ekosi Saturday 12 April 2025. Anaponon Kron ekosi awia nom yensa. Debia Asemche daso ye fi Joshua nguma. Eti enum ni yimu enkron. Na awurade ka kire Joshua se ene mamuni Mizrim ensopa afrimuso. Enu nti wofre ho Gilgal di besi ene yara. Kwa sieda yumre no aya deliverance session. Ena mega watch night no so aya Friday 11 April. Anaju nondu kosi sa de bechi. Shanu so se jumadi nyina echi. Ukwada bia so ye mpaibo. Edano Bethel Asase be Sheki. Fra 0243 819756 and 0249 983311. Nejinchemu Gilgal Season 2. Omuni Empire Bokesie. Komuni muni wa asase ni so bubu nkonua. True
Faith Church International, Sokoban Wood Village, First Boiler Junction, Otihini Asase so. Ehona ubenya asumdue ama okra. Abusua bi wo ho a, wo mu nyini nche. Ebi wo ho a, awore anim. Abusua bi nso yedie abon. Ni nyina fride free. Wo nso abusua no, emu nsam te sen. Se wo ye krado, se ba wo so ni nyina agu a. Wo ye Gilgal Season 2. Omuni Empire bo kese. Komuni muni wa asase ni so bubu nkonua. Enanson Empire bo akomchine. Eni mega watch nighter. Tumini ojadi echi. Our True Faith Church International, Sokoban Wood Village, First Boiler Junction. Asofo ni adinfo ahodo a wodi wani monyam. Wonto mi ani wanwusra ebeta adwuma de echi. Enie Apostle Samuel Owusu Boateng, General Secretary. Apostle Peter Mensah, Ashanti West Regional Pastor. Apostle Paul Ba, Kwaubi B District. Pastor Isaac Opoku Newton, Zonal Pastor. Kote, Prophet Peter Amua, Abrepo District, Head of Prophet. Prophet Joseph Okodie, Adwajiri, Zonal Head of Prophet. Deacon Samuel Frimpong, City Summit, Ashefa Branch. Prophet David Owusu Koforidia. Prophet Benjamin Akoto, Macro. Prophet Paul Boadu, Ebuakwa Macro. Onyame nipa, Jumade nyina siri naso. Ani Evangelist, Prophet Deacon Jacob Bechi, Ashanti West Region Head of Evangelism. Omuni Empire Bokesie. Eshasie, Sunday, 6, Ekosi Saturday, 12 April 2025. Anaponon Kron, Ekosi Awia Nomyensa. Debia. Assemble daso. Ye free Joshua Nguma. Etie enum, ni imu enkron. Na Awurade ka kire Joshua se, ene mamuni Misrim ensopa afrimuso. Enu nti wofre ho Gilgal, di besi ene yara. Kwa sieda yumre no, aya deliverance session. Ena mega watch night no so, aya Friday, 11 April. Anaju nondu kosi sa de bechi. Shanu so se, jumadi nyina echi. Ukwede bia so yempaibo. Edano, Bethel Asasibe Sheki. Fra 0243 819756. Ana 0249 983311. Nejinchemu. Gilgal. Oshe ewo Kintom TV so. Yadi Kristo ensem echia nyamema ene adofunum nyina. Yimpa yese ensi okra bia ye. Ebra ade achen ayawrade adomunti ane nyina tenkwam. Aya no kware gidi asafo a yewo Kumase Sokoba Wood Village Bola Junction ana enanope motie nka ewo Kintom TV so bamade na ene yentena efiri sabre kwapem nonkono abapa ho sima edu enso na de britia kakra ya time no eye 8 to 9 am nti ebre ekọ kakra nti nyame asem ane ne oba beche na ohwe video no ana ebo kakra no a program kesie bi baso a yatu din se omuni mpaibo kesie ya ebaso Kumase Sokoban Wood Village True Faith Church International osofo odifo Jacob Bechi baba bia wo bia no panyame sha amen one na dwumayefo edi dwumadi asi ho bia na honam framu enioma bi course obu eteteo uje ho ba bia anye fa ho be wura mpabo mu eye 6 April na ye wie on the 12th ya toto nsafre adwumayefo mpanifo bebre nti hye no so na number no a eda screen ase no fa na emu nchiremu bia no ya de amount. Hallelujah, amen. Yo nyame mani adofonom ebraso se ye de Nkwagyeɛ sema ya to din se salvation adwumadi efa Kintom TV so ema dodo a ehwe ye nti ansa na nyame asem beba no ye bebo mpaye na enu achi no nyame asem no abasam fie kompa bom everything for them. Inyankopɔn ne abanka se Awurade atumi ne ahode ode koso ada wase hye no nyam kamfo de ayo tumi no ahode so de nyina bidru studio house on due me hu bone antebone bebre du se de wasem bro mo so pa chusu hu yembo na ma utumi nkonkoro ba de ho ba na boy chidom na ena no pay asema ba no nkogu akra koma so no nya dwen sa kyerɛ mfa ma odi asa upia wanya yira ba utumi koso abeke one hu gu mu na ma ya hoden adom nti amen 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 amen. Yo Yunia Sam Tera se Yamisha Yo Yamema ene adofono mu a yene mo hia ewo Kintom TV so ebia ene ne dedike a wo hwe ne a True Faith Church International Kumase Sokoban Wood Village ana mo tie kai
kwesera bia anopa no wɔtwe ekɔpem ne ndɔnkono so ne nyame asɛm ɛfa Kintom TV so ama ahwɛfo nyinaa dwumadie nso ɛnam social media yi so Facebook ɛne TikTok ne Evangelist Jewura ana YouTube no nso ɛyɛ Jewura TV ɛnɛ anɔpa yi yɛne odi nkɔmmɔ ne nɛ message a yɛde ɛbrɛ no yɛato din sɛ Adwen Sakyera ni hɔ a nkwagyeɛ nso ɛni hɔ. Praise God. Amen. Adwen Sakyera ni hɔ a nkwagyeɛ nso ɛni hɔ. Enti mɛsrɛ dodo a etie me na ɛhwɛ me ne sɛ ewiase asese a yɛtie nsɛm de bi ha sɛ ana meka sɛ adeɛ a ehia mu onipa biara wɔ asase wɔ esu edi kae ɛsɛ ɔbɛhwɛ Yesu Kristo akyira kwan sɛ wɔnhwɛ no akyira kwan nyinaa ni na wɔmfa ho anto no so a ɛda bi akyiri no ɔkra nkwagyeɛ bɛɛde nnipa bebree ate asase yi so a wɔn sɛ wɔn agye Kristo adi bɛrɛ Adwen Sakyera wɔn bi praise God. Amen. Na nkwagyeɛ baabi baako pɛ ɛna wɔ ɛne Kristo eti ɔyɔfo a wɔhyɛ me ɛwɔ Kintom TV so dodo a ɛhyɛ me ɛwɔ media no so mepa mo kyɛw bɔɔde mpɔ sɛ asase a wɔbɛpie suo no wobɛhwɛ Adwen Sakyera kyerɛ kwae ɛyɛ very important sɛ wɔntumi ansakra w'adwen na wɔn sɛ kinkiri asam ato gyeme so amen Amen. ɛsɛ sɛ ɔhwɛ wiase wɔ mu a bɔne afa wiase nyinaa bɔne afa wiase sɛ bɔnsɛm ama bɔne atiri nipa tɛkyerɛma so ɛkyɛn asikyire ɛne woɔ nti ama babrɛ di bɔne ɔmu nsuro bi gyeme so amen na onipa baako pɛ ɛna ɛbɛtumi ade wɔ nipa bɔne akyɛ no ɔne Yesu Kristo na before sɛ ɔde bɔne no bɛkyɛ no ade sɛ wankasa mu wasakra w'adwen very important botaeɛ a Kristo ɛde bɛ wiase no yɛnhwɛ ho asɛm Luke chapter 5 verse number 32 ɛna nɔpa yi mene ɔfa a wo no mahyia masɛm a mene wo ka no mato din sɛ Adwen Sakyera ni hɔ a nkwagyeɛ no so ɛni hɔ ebinom ayɛ ɔma adwen sɛ Yesu Kristo ne wu ɔbɛwu yɛ no wɔwu ma ewiase nipa nyinaa ɔbɛwu ma adebɔnyɛfoɔ ɛyɛ nokorɛ gyeme so amen bɛrɛ adebɔnyɛfoɔ no a ɔbɛwu ma wɔn no wɔwu ma wɔn a wɔn mo ntwane abɛtoa sɛ ɔte aseɛ na wɔn bɛtumi nkyɛn bɔne yɔ wɔn mo na wɔn gyaa no ɛso bɛba mfa so ama wɔn ɛdi sɛ wotie me na wokɔ asɔre anaa wonkɔ asɔre a hwehwɛ Adwen Sakyera kyerɛ kwan amen kɔ Luke chapter 5 verse number 32 watɔ sɛ wɔatwerɛ sɛ na mamɛmfrɛ tenenefoɔ tiani o bɔdae a yɛrɛgye papa Yesu Kristo de ba asase so na mdi kaka kyerɛ no Yesu Kristo sɛ mamɛmfrɛ tenenefoɔ baa wɔ ba asase yi soɔ no deɛ ni kae mamɛfrɛ atenenefoɔ na mebɛfrɛ nnebɔneyɛfoɔ sɛ wɔnsakyera wɔadwene gyeme so amen John sɛ wohwɛ Yesu Kristo dwumadi a wɔdi yɛ nyinaa baabi a atenenefoɔ no wɔhɛ na nkɔhɔ bi ahyɛwfoɔ no guo baabi a ahyɛwfoɔ guo no afa hallelujah amen baabi a wifoɔ awopade ma wɔn ɔhyia no na wɔbɛwura na ɔde asɛmpa no ma nti ɛtɔ da na ato Farisifoɔ no si didua nti owura yi deɛ ɔbaeɛ no wɔne nnebɔneyɛfoɔ na didie wɔn na mo so wɔyɛ agyenkwa no wɔyɛ daadaa praise God amen sɛ wɔn mo botaeɛ a Kristo de ba asase so a wɔnhwɛ yɛ a wobɛyɛ mistake nti ɔdɔfoɔ yɛ a wotie me na wohwɛ me ebia na wote bɔne bi mu ɛntena bɔne no mu saa ebia na wɔpa Kristo mekamfo no de ama wo sɛ anɔpa yi makɔ yi na ɔmmerɛ w'abrabɔm na ɔnyi ɔhaw ne
ɛmaneɛ bi mfiri wo so gyeme so amen ɛntoɔso no kyerɛ sɛ yes na mefrɛ tenenefoɔ nti kristo so wɔ mefrɛ tenenefoɔ na mebɛfrɛ nnebɔnfoɔ so wɔnsɛkyerɛ wɔn wɔbaa sɛ wɔbɛfrɛ nnebɔnyɛfoɔ sɛ ɔyɛ dɛ wɔnsɛkyerɛ wɔdwene sɛ wɔnsɛkyerɛ wɔn ma dwe ɔrɔfo a ɔmasa no wɔto di sɛ adwensakere ni hɔ a nkwagyeɛ nsu no ebiara wotie bi na wohwɛ wote asɔre nipa nyinaa nsa wokɔ asɔre bia woyɛ mbɛfuo pani bɛde wɔ ɔbɛyifo praise God amen asɔre na paa no a yɛtoto nsɔɔda no mu anadwo na so afɔ gyim na kɔkɔ yerɛ wɔ asɔre na wɔ hɔ mapani wopa sakra wadwe rade wɔ ware nkyɛ amen sɛ wɔnsakra wadwen na wɔnto wɔmfiri bayiburo no mu a meka kyerɛ wo atamu da ɔhoma kyerɛ wo ghana asɔfoɔ binom a motie me ghana mpanimfoɔ binom ane mo temamufoɔ ne hemfo binom mesrɛ mo yesu kristo motaa de ba awiase ne sɛ wiase nipa nyinaa tiri nsakra wɔm adwen afiri bɔne sɛ sɛ nipa di bɔne a yɛmo nhye no gyeme so amen wɔte asɔɔda na wɔtwempena wɔte asɔɔda ɔnom ne bɔne wɔte asɔɔda na ɔtane obi kunu ho wɔte asɔɔda wɔyɛ bɛrima warefoɔ ɔso yɛsi yɛfura bibi side check nansan aberanteɛ bi wowɔ yɛre ɛwɔ ma na ɔno no atumi kukum ne side check ade a ɔbaa no so ɔntumi no nim ɛne tena bi ɔkunu ato ato ɛnso ɔkɔ asɔre wale ma wɔre nkyɛ amen na mekasa akyerɛ ebinom a mo ne wɔto yesu kristo din no so nanso made nsakra ne nwie paeɛ no mesrɛ mo yesu kristo no a yɛka no asɛm no sɛ wɔntumi ansakra wɔde mfudi na moɔde mpɔ sɛ wobɛyɛ bɔne kakra na sa deɛ tɛ nyamsu mu a meka kyerɛ wo nkwagyeɛ wɔyɛ de Rade ma wɔre nkyɛ amen duase deɛ bɛ Luke chapter 5 verse number 32 yes na mefrɛ tenenefoɔ wɔse ma mefrɛ tenenefoɔ na mebɛfrɛ nnebɔnfoɔ sɛ wɔnsɛkyerɛ wɔdwene mebɛfrɛ nnebɔnyɛfoɔ sɛ wɔnsɛkyerɛ wɔdwene hallelujah amen ɔdɔfo a wohyɛ me yesu kristo botɔ ɔde bae ne sɛ ɔbɛfrɛ nnebɔnyɛfoɔ wɔn ne dibɔnyɛni dibɔnyɛni no wɔ bi a ɔma yesu kristo ɔma n'abrabɔm wọ́n ní dìbòyé ní wọ́n bí a ne bọ́ọ̀nì ẹ̀kẹ́sẹ̀ wọn àkúmọ̀ mu jẹ́mi sọ amen na Yesu Kristo ẹ̀rú màsàm ẹni tí wọ́n sábà ká tó wọ́n sẹ́ ọ̀nbó dìbòyé ní bíẹ́ ní ìwò jẹ́nà dé nsakara ètèmí náà bọ̀ àwọn sọ́mi ẹ̀ náà lọ́pàá yìí mi sẹ́ no repentance no salvation ntí ebi mu a mo bẹ wúrọ̀ nyàmùsùn so ɔjase na muti nyamusumu emu brabɔ ni nyinaa no wɔn nsakira n'adwi dodoɔ nso abɛgye kristo ni yɛrɛ mutu mi kama kristo na nkwagye bi wɔ ne mu asase wɔyi onyankopɔn di ka adome no asase wɔyi ɛyɛ nomi asase gyeme so amen ɛyere so paa so a ewiase bɛkɔ na yie na obi a wotena bɔnim nkwagye wonya bi wɔn mo bɛnya adan nkwa ɛwɔ kristo mu no ɛne wɔn mo sakira wɔn adwe so ɔgye aseɛ ɛne wɔn abrabɔ esi hɔ ɛwɔ ɔtene bra nti sɛ wɔn agye yesu kristo ani na wɔn sakira wɔn adwe a nkwagye wonya bi amen eti ade nsakira no esansa ehu hie wɔ nyankopɔn na wɔn pɛ sɛ nipa bɛyira eti edi akyire nti no wanam dɔnso ɛka asɛm bi Matthew chapter 3 verse number 1 Matthew chapter 3 verse number 1 wato sai wɔse na ebire ne mu no wɔn nipa Yudea sɛ so bɛka asɛmpa sɛ Yohane suboni wode dika wore fansa hyɛ homa no Luke chapter 15 verse number 10 sɛ obi sakra n'adwene a yɛnhwɛ nsankyerɛnne a esi wɔ soro ansa Luke chapter 15 verse number 10 Luke chapter 15 verse number 10 wato sai saa na mese mo sɛ tiayo ɔnyame asɛm sɛ saa na ɔka kyerɛ yɛn nsa anigyeɛ mpo Onyankopɔn mmɔfoɔ n'anim anigyeɛ tiɛnie anigyeɛ
abaye onyankopɔn bɔfoɔ no ni onyankopɔn bɔfoɔ anim odiboyini baako a ɔsakyerɛ n'adwene ho ɔdeboyini baako a ɔsakyerɛ n'adwene ho praise God Amen. ne nkyɛ sɛ sɛm adwensakra ɛso wɔ mfasoɔ yes yes sɛ wo sakra woadwen a wokura ɔhotɔ nyasomdue na ɛdɛ na ɔba warefoɔ obi a wɔware sɛ sɛ mpratwe baako a wokɔtwerɛ kɔbɔ dwaman hwɛ anwanwe anwonwan nwanwan deɛ nwanwan hotei hɔ ano akɔkatire no akɔkatire hɔ ano a wɔtwe n'ani rumbio ni photo wom praise God Amen. ɔdɔfoɔ mese nkwagye ne baabi a kra kristo m yes na ansa na wobɛnya bie no agye sɛ ɔsakra wadwe ɛnti nyame asɛm sɛ kɔ saa na mese mo sɛ saa wɔka kyɛ yɛ nsa anigyeɛ bɔ onyankopɔn bɔfoɔ no anim anigyeɛ ɛbɔ wɔ nyankopɔn abɔfoɔ anim odiboyini baako a ɔsakyerɛ n'adwene ho ɔdeboyini baako paa ɔsakyerɛ n'adwene ho halleluya Amen. ɔdɔfoɔ yɛkra nkwagye ho hia ehia ɛti meto dodo a ɛtia me na ɛhwɛ me sɛ ɛfo sɛ ebia ne wɔyɛ bɔne bi asie ɛnkata so yes gyeme so amen Amen. pɛmu ka wo bɔ ne kyerɛ sɔfoɔ dɛm ka sɛ ɔte aseɛ na bu adwe mpɔ sɛ wasekyɛ na kakra aka yi no wobɛtena sia ma kristo apɛdeɛ ɛmu ma bɔne dabi nyɛ ɛfiri sɛ bɔnsam ne botaa nyina ne sɛ ɔma onipa bi anya nkwa dabi ɛti sɛ sɛ nso wiase wɔ ma asam bɔnsam to bɔne anneɔma ana agu wiase bɔne nko a bɔne nneɔma nko a bɔne bibia yɛ bɔne ɔn sɛ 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 even kora no sɛ wobɛnya sika a sɛ wopɛ sɛ sika kora ba wo nsɛm mu a agye sɛ ɔfa kwan bɔne so tramɔ ɛna sika wom wafa no saa na walodu no ke ama na wɔde kɔyinkye abrɛ nyame asɛm kɛsɛ tie mu bɔne no wade fa bɔne nkyɛ Amen. nti nyame asɛm sɛ ɔde bɔyini baako pɛ sakra a anigyeɛ bɔ ɔsoro bɔfoɔ no anim anigyeɛ ba wɔ soro bɔfoɔ yes anim anigyeɛ boyini baako pɛ de bɔyini baako pɛ a wɔsakra no adwo sɛ obi tie me na wɔhwɛ me na wɔyɛ dwamanfoɔ sɛ ɔte aseɛ Yes. na wɔ so wɔgyae na dwa ɔma dwama bia mu a asoro bɔfoɔ mpempem a ɔmo ne gye nyankopɔn wɔ soro no ɔma ne gye yes ateasefoɔ baanan no ɔma ne gye mo ne gye ampanifoɔ aduone nan wonyina ɔma ne gye yes otwiri abɔkɔ mi a ɔbɔ so bɔ asase no wɔno sunani yɛ deɛ bɛyɛ gye yesu kristo ni ɔmu sunani yɛ deɛ bɛyɛ gye praise God Amen. na nkyerɛ sɛ adwensakra ɛso wɔ mfasoɔ bebree ampa deɛ nti a anigyeɛ ba abɔfoɔ no anim ne sɛ yesu kristo wɔgya n'anim onyam too hɔ yes sɛ ɔte aseɛ ɛba asase so bɛhwie ne mogyaa agu de ma adebɔyɛfoɔ nti ɛsɛ sɛ mogyaa no ɛso ba mfasoɔ ampa gyame so amen Amen. kɔ Matthew chapter 3 verse number 1 watwɛ sae na ɛnɛ ne mu no dabi hɔ no nsi yo ɛhɔ no wɔse dɛ wɔse anigyeɛ bɔ ɔsoro bɔfoɔ no anim anigyeɛ ba wɔ soro abɔfoɔ anim odiboyini baako a ɔsakyerɛ n'adwene ho enti sɛ nyankopɔn abɔfoɔ ani gye a sɛ ɔdebɔni baakɔ pa sakra no adwen a na sɛ bɔnsam ɔnya nigyeɛ koraa dabi ɛberɛ a onipa gu so yɛ bɔne no na bɔnsam na n'ani agye nyagye gyeme so amen Amen. enti sɛ na nɔpa yi ɔdɔfoɔ wobɛtie nkwagye sɛm a yɛka yi na wɔsakra firi bɔnim sɛ ɔte aseɛ na wɔbɛgye yesu kristo adi a nkwagye bi wɔ baabi wɔde bɛma wo yes gyeme so amen Amen. na tie me nkasa Matthew chapter 3 verse number 1 watwɛ sae wɔse na ɛnɛ ne mu no na ɛna no mu no ɔne sobɔni bɛka sɛ wɔ Yudea sɛ so sɛ nti ɛsiane sɛ adwensakra ɛso yi ɛwɔ mfasoɔ ɛma onipa biara nti no ɛberɛ a yohane john the baptist Yes. ɔbaaya no ɔbɛka sae wɔbɛka sɛ wɔ Judea sɛ so sɛ ɔbɛka sɛm wɔ yudea serɛ so sɛ monsakyerɛ mo adwene monsakyerɛ na maadwene wɔsoro ahenni no abɛn praise God Amen. ghanafoɔ asɔfoɔ binom montiam yie ghana asabakafoɔ binom montiam yie adwuma a kristo ade bɛsii hɔ ɛwɔ wiase wɔ m ɛne sɛ nnipa ɛbɛnya daa nkwa yes nti sɛ ɔyɛ asɔfoɔ sɛ ɔyɛ evangelist na wotia me na mepatwɛ bebree wɔno mu nsɛm ɛnsakra nnipa a bɔmpa yɛ yie bɔmpa yɛyie anyɛ sɛ wankasa wosuasua musua baa ho so kɔ some evangelist binom wɔm sesɛ mfidie kogu kagyatia kagyitia kantamantone
ayi yɛ kan sɛ miamia bebree basira for deɛ PZ praise God amen wɔde adeɛ si hɔ a obetuma gye correction 4 hours salvation message baako kura mfiri n'anum ma wade bɔ wade nkyɛ amen mebisa ɔsafo a wɔsɔ me sɛ asɔre a wokɔ nkyɛkyɛ bɛ neɛde ma wɔ hɔ what message do you receive there ɛnɛ kwesɛre no pɛi yɛkɔtoto anansesɛm to dwom saa ɛbɔ yɛka ne sɛ 10 year no wɔhɛ tam free church wɔhɛ tam yɛnɛ pɔnsɔfoɔ wɔ business bi yɛ ɔbo a ɔkɔhyia no gɛ wade bɔbɔ ne nkyɛ sɛ woyɛhwehwɛ agye nsakra tiri akwaeɛ a brother mɛsɛ wobɛwu bɔne na da deɛ kyɛ wokaa no bɛkɔ gyima kɔhyɛ ɛfiri sɛ yesu kristo wɔde hyia bi ato hɔ na ɔde ato hɔ ma adebɔyɛfoɔ ne atenefoɔ ɛti sɛ wopɛ mpa a sakra woadwe afiri bɔneso bia mu na nhwɛ yesu kristo akyiri akwae jẹ́mẹ̀ sọ amen. kọ́ Matthew chapter 3 verse number 3. wàtò sáyé. na wẹ́ni di odi fọ ẹsẹ̀ kan ní ho asẹ́mu sẹ́. wẹ́ni di odi fọ ẹsẹ̀ kan ní ho asẹ́mu sẹ́. obi ní tiẹ̀ mu ọ̀sẹ̀ so sẹ́. obi ní tiẹ̀ mu ọ̀sẹ̀ so sẹ́. mo siesie Onyankopɔn kwan. mo siesie Onyankopɔn kwan. mo ma na te mpɔntene. mo ma na te mpɔntene. ẹ̀sùn náà wẹ́ni fọ yóò ma nyi ntoma. praise God. amen. wọ́n yẹ ma na te mpɔntene de bɛ. ntene. nnɛ asɔfoɔ binom kyerɛkyerɛ sɛ ɔbaa deɛ ɛsɛ sɛ oba nyamia no mu a oluku size oluku sexy nti kwasiara meme da fiada oba dare ekwa sore du kukuro mobi praise God amen atade asa no entran kotodwe anu wasa try a boy bi ato ne kokoso na cross bi dan tam no sa asra so odofo so te sa ho osere jamayere mu ka say kiso no a obewu yaro wɔyɛ kinsuro tɔɔ dabi praise God amen sɛ wɔnsoro yie na wɔnhyɛ wɔakora yie na wɔnsakra wɔatwerɛ mfiri bɔneso bia no anyɛ nkonkoro a wonya ne nkyɛ nkɔ wurade bɔbɔ no nkyɛ amen ɛti wɔse yohane baeɛ no yes ɔbɛka adwensakra nsɛm ɛwɔ he na wɛni di odifo ɛsɛ kan ne ho asɛm sɛ wɛni di odifo ɛsɛ kan ne ho asɛm sɛ obi ne tie mu ɔsɛ so sɛ obi ne tie mu ɔsɛ so musiesie awurade akwa yɛnsiesie awurade akwa woma na te mpɔntene nti nyame akwan a ɔse yɛnsiesie ne sɛ yɛbɛtumi aka nyame asɛm wɔ no kuram ama nipa sakra ampa gyeme so amen wɔyɛ adwuma wɔ akantan general na ɔno nso ane nipa bia yɛ akwae so ɔte aseɛ ɛsɛ sɛ ɔkɔ abaa mu a ministries bebree wɔ hɔ mu a nsamandiri anayɛ nkrataa mu ma ampa bebree minim teacher ni bi ɔkyerɛ adeɛ o bɛrɛ ɔsa gye akatua foforɔ ɛwɔ baabi ɛwɔ abam abra wɔnyɛ adwuma wɔ hɔ sɛ saa nea ɔne kɔ so wɔ Ghana bebree wurade bɛ wiase bɔ ne nkyɛ amen Ghanafoɔ ebinom monhwɛ nyamesom atira kwae Ghanafoɔ mepamkyɛ wo monhwehwɛ adwensakra atira kwae deɛ nyame bɛ ane wayɛ ma ɔman no aka adwensakra a yɛbɛnya a yɛbɛtumi de asiesie ɔman no yie nhyɛnka ɔbaadeɛ di amen katahyehyɛ no pɛɛ no dɔɔso amen Matthew chapter 3 verse number 4 watɔ sae ɛnso na Yohane ifiri yoma nwi ntoma Yohane efe nyoma nwi ntoma na ɛnwoma bɔ so bɔ n'ase na aduane ne ntutuma ne wura mu wɔ aduane a wɔdie yɛ ntutuma ne wura mu wɔ verse number 5 ɛne Jerusalemfoɔ nti Jerusalemfoɔ ɛne Judeafoɔ nyinaa ɛne Yudeafoɔ nyinaa ɛne Jordan ho asasefoɔ nyinaa firi kɔɔ ne nkyɛn Jordan ho asasefoɔ nyinaa firi kɔɔ Yohane nkyɛn wɔn nyinaa ka wɔn bɔne ma ne bɔ wɔn so wɔkeka wɔn bɔne ma ɛdeɛ bɔ wɔn so praise God amen sɛ wɔntuma nsakra wadwene a na wɔmagye Yesu Kristo ni a wonya nkwa ɛti sɛ wonsakra wadwene wie a ɛsɛ sɛ wonya nsuo mu wɔ so bɔ ɛti sɛ yɛbu wɔ so wie a na wɔde Kristo ahyɛdeɛ so na Kristo honhom atumi abɛtena mu amen wɔse na wɔn nyinaa ka wɔn bɔne ma ne bɔ wɔn so wɔn nyinaa ka wɔn bɔne ɛdeɛ bɔ wɔn so hallelujah amen sɔfoɔ bibisa wo ɔbaa na ɔbaa kansere na omiamia na waka bɔne ɔnka bɔne asɔpani nipa bi a na ɔmo yɛ akwaye a asɔre sika yɛyɛ asɔre project mo bu nkonta nwonwan edi sika no bi kika ho no waka ho mfonso kai otim wade wo wane nje amen du ko sare me dan wayɛ ɔne kyere boa na opagya hanki na wo him so wakogye mawie wakogye mawie wade wo wane nje amen
me se sa adwensakra ni hɔ a nkwagyeɛ nsu ni hɔ na onyankopɔn no a wɔyɛ ntamfoɔ tenene no wɔne nipa bi akwae o ɔnim nipa bi akwae ɛti ɔdɔfo a wɔhwɛ me no apɛta nkwa sakra wɔdwe firi bɔne so biara mu na ma kristo wɔhɔm abɛtena mu na watuma yɛ adeɛ kristo pɛ nhyɛnka ɔbadeɛ ni amen Matthew chapter 3 verse number 7 wɔtɔ sae na ohuru farisifoɔ ne sudikifoɔ no nti ɛberɛ a wɔhoro farisifoɔ ne sudikifoɔ sɛ wɔba suba no hɔ wɔba suba no hɔ ɛne wɔbua sɛ wɔn sɛ ka kyɛ wɔn nsa ahurutiama ɔne wɔka kyerɛ mo sɛ wɔne na ka kyɛ mo sa monyane mfiri abufuo aba no ho monyane mfiri abufuo a ɛba no ho verse number 8 yes ɛne mo nso ɔbɛfata dwensakyera ɔdɔfo a wɔhwɛ me abufuo bi ba o abufuo bi ba ɛda bi ba nipa badwaneɛ no mmorɔm nipa badwane agya ɔmo kaki hɔ nipa bi badwane agya ɔmo Lazarus house so a ɔmo titim hɔ wade ba wane nkyɛ amen ɔbaa no a wodi n'akyi a yɛtofo sɛ adwumamɔ nya mprɛte nya no me se ɔsoro bɔm no asase gye so a wobadwane agya no ɔnkae koraa sɛ na ɔne ɔba bi kora te nanso mu bɔne no ɛbɛdi wakyi wade ba wane nkyɛ amen ɛnɔma nam kora mu wɔbɛwɔ sɛm ɛtumi deɛ yɛtu nipa fo sɛ wose wagye kristo adi a mepatwo bebree tina nkyerɛkyerɛ nim na fa nyamesuro ɛbɔ ɔbra gyame so amen ɛfiri sɛ kristo wahyɛ ase ɛhyɛ ne ma nso sɛ wontimi nsakra wadwena mfiri sa bere yɛ ankɔ a na ɔsoro bɔm no asase gye so anaasɛ ɔdoma kowua bɛfa wo a wohuma nyina bana wieyɛ gyame so amen kɔma me ɛneɛ mo nso ɔbɛfata dwensakyera yɛnso abaa ɛfata dwensakyera halleluya amen yɛna awerɛho wona media no so paa na wohwɛ obi wotumi te asɛm bi paa sɛ nti kristoni paa na akɔyɛ saa deɛ wei sɛsei ebinom so bambɔne ane abrabɔbɔne ɔmu bɔ nti no ama dotoɔ no ato ɔmu sintudua nti ebinom bɔmɔdwe mpɔ sɛ ɔmu mpa sɔre kora bim ebinom ayɛ ɛka sɛ ɔma susu sɛ nyamesom kora no ɛso ne mfasoɔ bɔne ebinom di nti wade ba bane nkyɛ na ebinom di nyame nso din nyankopɔn din ɛdi fɛw owura na ɔte tiktok no a ɔse yɛfrɛ no sɔfoɔ na ghanafoɔ ma bere mewu de ha mo menim deɛ atetɛmɔ ane tumi koro a abɛwurawura binom mu na ɔno no abɛtena wasɔ life no si so wase rɔ pants na fa kyerɛ kama ma menhwɛ ne nipa mpempem gu life no so na ɔba bɛsi a aworɔ na bɛdagya obi ɛhwɛ owia na ne si gu so ɔne sɛ munya kunu halleluya ɛfiri sɛ subampɔne a ɛberɛ mu yi nadeɛ no ama satan ade ahogora ato mo so wohia dwensakra wade ba bane nkyɛ amen toa so bra Matthew chapter 3 verse number 9 watɔ sae na mo susu nka ne mo mo sɛ yɛagya ne Abraham ɛti yesu so nka nkyerɛ wo sɛ yɛ kristofoɔ na meka kyerɛ mo sɛ ɔka kyerɛ yɛ nsa onyankopɔn bɛtumi anya ne mafiri aboyi ma Abraham onyankopɔn bɛtumi anya ne mma afiriɛ bɛ aboyi ma Abraham halleluya amen nti hwɛ yie no ɔhoahoa hɔ yes ɛberɛ a mogya no bi asoosoɔ no hwɛ wo yie na wɔmfa woanto so sɛ adom na kristo no ba bɛgyeɛ nipa bi ho ɔsere nyamesom yɛ akoma mu nyame de wɔhwɛ deɛ tua ne wa na wonim sɛ deɛ ayɛ ma akoma gu soa ɛna yiadie halleluya ɛduro kakra nyamesom kakra gye sɛ ne bua mfu ɔbɛfiri nsu abɔ dua sesi a praise God wɔte adwuma mu na ɔbɔ korɔ no halleluya wɔte asɔre nanso ne suba nyɛ wade bɔbɔ ne nkyɛ adwensakra ɛho hia ɛti sɛ wohwɛ bi na wɔgye kristo adi na yɛfrɛ susana malta john bartolomeo a hwɛ din no adaw so no yie na bɔ tene na ɛbra bɔbra a ɛfata kristo gyame so amen adwensakra ɛho hia na obi a ɔsakra no adwene biara no wɔne kristo hyia a adanseɛ bi ba na brɛ bom Luke chapter 19 verse number 1 ɛyɛ True Faith Church International Kumasi Sokoba Woodville branch na motie nka no salvation adwumadie na wugu so a wotie no yɛnkɔ Luke chapter 19 verse number 1 watɔ sae na ɔkɔsɛn Yeriko sɛ wɔtwam aberɛ Yesu Kristo bae no ɔsɛ yɛde ka kenka Luke 5:32 no wɔsɛ adebɔyɛfoɔ nti na ɔbae wama tenenefoɔ halleluya amen enti aberɛ ogu so yɛ no adwuma no
okofa Jericho se wo twa Jericho se o twam na hwe na barima bi wo friend Sakio barima bi wo ho a ya friend Sakio wo ye tujini pani a wo ye odefo wo ye odefo hallelujah amen se kaso obi atujini pani a obi avance bi a tax collector se na simple tax collector o ye mpanifo ni bi yes ti se mban se bi a Ghana mamu ha obi a woyɛ sika ho adwuma ɛtoɔtoɔ no ho adwuma no woyɛ pani paa hallelujah amen on first kan yɛhwɛ yes Nicodemus ni position no yɛntie do atɔkɔ wɔse na obarima bi wo friend Sakio ɔbarima bi wɔ hɔ a ɔfriend Sakio na yɛ friend Sakio wo ye tujini pani a wo ye odefo wɔyɛ tugini pani bi a wɔyɛ defoɔ Luke chapter 19 verse number 3 yes na wo hwe Yesu ohun ni papan na saa ɔdefoɔ wɔ no na brɔbɔ no bɔ nyinaa no na me pacho se Kristo nim Kristo onino awraho ayawo samo ti asase so na ni Kristo wo hwae hwe companies ahodo a orane mame wo tie ya wo hwae hwe dibia owo abam ani kura wote so ani abusuam ani wadwumam nanso Kristo ni wabrabom ayawraho sema jame so amen me se adwen Sakyera ni ho a Nkwagyeɛ nsu ni ho Nkwagyeɛ eni ba bia se Kristo na before so ba yadu wonu mu no agye so Sakyera wadwen enti abra Nicodemus ayeka ne sai Sakyera wonye ni sika no oba ne bra no ogye na miero na wonim Kristo to abana re bosa akoko hwe Kristo akira kwakwa na no hwe Yesu ohun ni papan na o se Yesu Kristo ohun ni papan so nkrofo kokro ni nti nkrofo kokro ni nti na wontumi fi so yakotia fi so no yakotia verse number 4 yes na otutu mirika di ke kofro ati dua bi etu otutu mirika akofro dua bi se okoko hwe Yesu bi se no nim se ho na Yesu be fa fi se ne ho no be fa keka babro ana Yesu duru ho no nti abra Yesu Kristo duru ho no o manani so hunu no ana obu ase no se to obu ase ne sa Sakyo yentem si fom praise God amen yentem area by si fom orofo a wote banim si fom na wo fie ne sesa metena ne Yesu Kristo alma fidie so aba kokko so bani na wutim no ebeku bani na wutim no ebesawo ne manyam yes so jase bani na wutim no eda di akire ebetimi am wakoburisam gye yes do na yanso aba kokko tufu sa yantamari esifam na ufie ne sesa metena ne watena boni musa so many years boni ba mu ayi yankwa yi go yi dara hallelujah amen boni se ni padua wo boni se ni padua esen munyam etini pa nkwa so jame so amen eto orofo a wo hwa me na wutie me dodo hwa mo Kinton TV so me srawo amu yase wam amu tira nya odababre na mpu Kristo asam awa brabom jame so amen Sakyera wurusa na braba obaro sa wanhwe Kristo amaka ho a oba mistake ededi akire ebregu adwuma yes jame so amen visa nyamesoma ya somo eyero ani so obi abenya dankwa yes it is Sakyera trust no one say no eda so kama de ba kope eti man hwe kira kwa eye Nkwagyeɛ nti abra wale Kristo hia ana su ka sa hia no ano ke se Sakyera yentem ne si fom na ufie ne sesa metena ne fie na sesa metena ne Luke chapter 19 verse number 6 yes na oyentem si fom na ode fa babaje no nti Yesu Kristo de fa abaji na abaji Sakyera na ebro Farisifo ni hunu ya no wonyina nyini wo mu ka se okwasi opare mo ye de boyeni hallelujah amen ene nipa bi adwen Sakyera ebra ba wa adwen mu se ensa wi akura wonum bi mu on se namfo bi yese o masa ya yese o mo twa akowuram obi bona adwen posesam o mo dwama bi praise God amen ashe wonu kura wajai ne namfo nyina ba ne tamfo bi ampanasem praise God amen asori a wakoye asori ni ntira sa eni gwa sa woni wifo nante yes eni gwa sa wo sha trousers eni gwa sa wo ye kane nyuma boni ni biem ene wo benya tai Kristo insha wo de wat amen na ensa wa chi nsa nko wiase biem adepa bia ni ho jame so amen wo bi ba Kristo ene na busuafo adena tutankuruwam wo bo ko ayere mame na ne papa orofo sa na Kristo sisa visa wo se ebenu ba bi no elipa ba sore etia ne nua yes
egya bɛsɔre yɛ tia ne ba nipa fiefo bɛyɛ n'atamfo nipa fiefo bɛyɛ n'atamfo gyeme so amen nti abere a Sakeo wane Yesu Kristo hyia yɛ a Yesu gyina akɔma ne dangwa Farisifoɔ no huru yɛ no onyina nwini wɔ mu ka sɛ ɔkɔsio barima de boyeni ho ana Sakeo gyina ka sɛ ti Sakeo bena no ka sɛ Awurade Nyankopɔn hwɛ mede mahodeɛ fa me kyɛ hiafoɔ ana mawuru sɛ mabrabɔ sesa ana mawuru ha bi wɔ mabrabɔm ana afei de mawuru sɛ saa mewɔ anigye bi daakye sɛ saa anigye no yini ade akyerɛ me deɛ a mefiri me kra mu mede mahodeɛ mefa me kyɛ hiafoɔ mahodeɛ fa area bae mekyɛ hiafoɔ halleluya amen Sakeo no adefuo no adefuo papa no wo sika nya no ho wokɔhwɛ fie a na Sakeo tim ɛne ka ɛne wode toto ho a nkurɔfoɔ ka yɛ bɛba baabi gye wagon no ɛkɔpem a na nua agyina Rolls Royce praise God amen ka na ɛkɔ no ɛkɔpem na nua agyina ka nie kasa bawo praise God amen wuti mu a won ka sɛ nyamso mu ho mfa so there's no God baabi a bɔnsɛm yɛ wiase akɔdoi abaka sɛ heaven wo hwɛ sɛ wɔanyere ho kakra bi a wotumi tɔ kaa papa bi ɛnya luxury house bi tim na wɔ billions of dollars ɛwɔ account mu a wobɛka nkɔ asɛm akyerɛ Nyankopɔn nti na David ka sɛ Awurade ma menya mo bebee na manka sɛ nyamu ni hɔ nti sika bebrebe nya kora no ɛmfasoɔ ni so ɛmo akoma huhuru gyeme so amen hanta no dwaare bɛ ɛbɔ mu ɔn sɛ obi kura pirikyi wɔ kwan ho a na private car twa mu a yɛ ahwɛ wɔ mu so ba wɔka kora no ate ɔdu hɔ no mu a wɔfiri ne hɔ ba nyinaa no wɔnyi wɔ n'ahohoo wɔdu hɔ no mu a no a wɔwura si sɛ ɛyɛ nkwase asɛm na wogyina hɔ a mɔka na da ɔsoro bɛbɔm na asase bɛgye soɔ no ana bɛka hunu sɛ nyame asɛm sɛ so wɔ mfasoɔ gyeme so amen Luke chapter 19 verse number 8 yes ana Sakeo gyina ka kyerɛ Awurade sɛ nti Sakeo gyina ka kyerɛ Awurade sɛ Awurade Nyankopɔn hwɛ mede mahodeɛ fa me kyɛ hiafoɔ ana mede mahodeɛ fa me kyɛ hiafoɔ sɛ menam kontompo so magye obi biribia na sɛ menam kontompo so agye obi biribia mebɔ ho mprɛ na metua ka mebɔ ho mprɛ na tua ka ane Yesu ka kyerɛ no sɛ Yesu Kristo ka kyerɛ no sɛ ɛne na nkwagye aba fie yi mu ɛne na nkwagye aba fie yi mu praise God amen ɔdɔfo a wɔsɔ me mebisa sɛ Yesu Kristo ɛwɔ abrabɔm wogyere ne a wotia me na wosɔ me yɛ ɛwɔ kentɔnti so mebisa wo sa nti sɛ waware yɛ mukura Yesu Kristo wɔ sɛ Yesu Kristo wɔ mu a ka mfa ho nka me wokunu sɛ Yesu Kristo wɔ abrabɔ mu a ka wo nkɔfa wo yere akyi ɛne nkora nketewa nkɔdeda papa panimu a hwɛ baabi a wɔte fie duro kora nketewa ana wogu wɔ ɔnom soɔ ka sɛ nkora nketewa no deɛ ɛyɛ mogyamoro wona ɔmode da wotumi gya wo nan yie na akora wɔyɛ adu 2 meters wɔyɛ taabea praise God ɛbɛmu sakra madwen na woyɛ Kristo akyira kwae ɛfiri sɛ onyame asɛm no a yɛ ka no mepamotwa bebree o anigyeɛ bi ɛwɔm anigyeɛ no sɛ wobɛnya adwensakra no agye Yesu adie abɔfoɔ no bɛgye gyeme so amen God Luke chapter 19 verse number 9 yes ane Yesu bua se Sakeo sɛ Yesu Kristo bua ka kyerɛ Sakeo sɛ ɛne na nkwagye aba fie mu ɛne na nkwagye aba fie mu ɛfiri sɛ ɔno so yɛ abramba ɛfiri sɛ ɔno so yɛ adeaba ɛyɛ abramba hallelujah amen na sɛ na ɔnam ho nyinaa na nkwagye ne ni mu na wiase kwa yɛ onipa bi wɔ hɔ no mu a honam fa mu ɔmu wɔ sika paa ɔmu yɛ dɛfoɔ huhum no ɔmu yɛ hiafoɔ nyame anim ɔmu ɔmɔbɔ papapapa wade baba ne nkya amen ebiru saa ne ɔmabra ɔteɛ nti Ghana sikafoɔ binom dodo a ɛnyɛ baabi asie mepamokyɛw mohwehwɛ Yesu Kristo anka mabrabɔ hɔ yes ebinom di bɔne dodo yɛka ɔbadeɛ ni amen obɛtumi ne obi yɛ akwae na wakare sika ɛde ama abrantɛ bi sɛ kokum nipa so masi firi hɔ just eliminate the person wotumi yɛ ma me amɛma ɔlam cruiser hallelujah amen na ɔno nso ahomɔborɔ ni ne mu na satan tumi ti ne mu nti ampaa na ɔkɔ ɛho adwuma adwensakra ni hɔ a nkwagyeɛ ni hɔ na ebinom a mode mo ho ato Yesu Kristo asɛm ɔkae sɛ nnwamamɔfoɔ ne adutofoɔ ɛdi kae ɔsoro ahenni mu agya no ɛno no nkyerɛ sɛ tena bɔnem kɔ heaven Yesu Kristo kasa no ne kyerɛ sɛ saafoɔ no na ɛdeɛ bɛ ɛsakra
ebi ni Sakyera yes jame so amen se nyo do so tibani e ba wu asa ko down come ensi ene na nyame asam ne no kure yes nti sansa Kristo baba bia no baba bu atasefo ne mfu atero eno di ro se ye no nkasa enfa dwen sakra so Sakyera what you hear no wagi Yesu Kristo di afa no de nasema betina mu no tuma so tere ne aba edadi eti wonya Nkwagyeɛ amen ko ani Yesu bosi Sakyera say Jesus Kristo bosi Sakyera say na Nkwagyeɛ ba fie mu na Nkwagyeɛ ba fie mu fi se no so Abraham ba fi se no so Abraham ba na woni baba ne ba so wo ba hwehwɛ no ba te di ayira woni ba ne ba so ba ayira ba hwehwɛ ọba ṣoṣa àwọn bẹ̀tẹ̀ di ayira na wọ́n bẹ̀tẹ̀ di ayira ìṣàgọ́ ọba adìyẹ ni amen wọ́n ní bọ̀tẹ́ Kristo báyìí yes ètò ọ̀rọ̀fọ́ àwọn tiẹ̀ mi na wọ́n ṣe Kingdom TV so mẹ́pa ọ̀kyẹ́w ẹ̀nkẹ́ ẹ̀kí wate bọ̀nìṣú bí àwọn tí mo bí ara no Kristo nǹkan na wọ́n tún mi sẹ́ wọ́n ní bọ̀ ní ẹ̀kyẹ́ nti ní ọ̀họ́ sọ́ọ̀tì àṣẹ àkọ́mọ́ no mẹ́ni mu bu ẹ̀wọ̀ Kristo mu na esa bra bofo no atira kwai ba hwe ne tira kwai na ba gini di na ono no wade bone cha obi ni nsi nkonwa waso de boyi ni no ni wo anya urade fe gina dwen sakra ti Jesus Christ say oba asa oba hwehwɛ na wo bɛte di ayira ba ayira ni ba bebra ayira be no nso ma ayira hallelujah amen ti aso dem yemo nasu wayira ti aso dem oni communion wayira odi so odi na nopa praise God amen so for ono nso ehu na nsafo mamobo na oti aso ni sika so na nsafo man so hu na mane mu nyina amayira hallelujah amen ye nyina je nyame asam ne say ye nsakra yadwe yes jama so amen no bu okura na adwe kura na edani tirim no boni e odi die no anode me na mega chaw kanu ko na gasuma siewu kanu ko na ngwahwe ase kanu ko na ngadwuma no ko ye jiefri ni nsam Sakyera wadwen na Kristo hu maba nshanga oba de di amen wase Yesu Kristo ba se obehwe de ayira obehwehwe so tiase obegye de ayira anameboa Ezekiel chapter 34 verse number 12 hwasem kakra bi wo mame Yesu Kristo wale ne Nkwagyeɛ wura no butawa ne ma sase so nyina ne sɛ oba ma hwehwɛ wɔn ɔmo free Kristo adom so ahwe ase wɔn Satan ade ne nsa toto wɔn so wɔn ɔmo fom kwaa no wɔde ne tumi abɛgye wɔn sɛ na bɛyɛ adedi akyire no safo ne nyina bɛnya nkwa ɛwɔ ne mu etu ona Ezekiel so ka asɛm re kyerɛ yɛ na sa asɛm wei enka yɛ asɔfo adwuma na nso mantima anyo jame so amen na nso Yesu Kristo adom no ɛyiri wadio ɛwɔ Kingdom TV so ɛwɔ True Faith Church International Kumasi Sokoba Wood Village oti branch so that's here ɔsɔfo odifo Jacob Bachi wani na difo na duwefo ha wɔn ne wurade asam kuro gye no so atwi akama Kristo so only a son be akwa me kavuru kori gidi asafo de amaw brane go bu osu ni drink Kristo asemu nya dankwa jeme so amen God Ezekiel chapter 34 verse number 12 yes said you go your voice try ni nwanko akiri kwan it is said odwanhwafo we wo kan ni problem obi a wo ye nwan yes ana wo ye mmoa said odwanhwafo ehwe ni nwanko akiri kwan ehwe ni nwanko akiri kwan eda woni nwan a waba pete ni mu no eda ni nwan aba pete no saa na manhwe mi nwan akiri kwan saa na manhwe mi nwan area ba akiri kwan hallelujah amen akiri kwan ya Kristo ahwehwa no ebrani yes ebrani ya jame so amen nkasa asori bia anye so ta ntimi nkwa asori bia Ghana sofo nyina anya papa ana na no kura se si ho asam bai wi akofo obi yere wi anu obi kura koda e teacher ni no so e teacher ni no so ta se wa approve man na ni sikari ntimi ban onye no de wa ko click ba bia friend on no nti bosom no beso teacher ni ti won man na ketua ama aso nipa no kwasore bone ana ye birima adwene no makoma mu ma wade ba bane ncha amen yete do choko wase na sana mahwehwe me nwan akiri kwan ti sana kizo se obehwe ni nwa akiri kwan na mayi won fidi won pansam won kro nyina mayi won ma rai afidi won pansam won kro nyina hallelujah amen Satan atu wanim kwan no wade blocks area atwa wanim
obeso obeko kristo nchai nti no de nsa wiase wani so no bonsam basa obenya nkwa wo kristo etini wato ewiase atwamamo hom awura mu jesu wa hu ba ma bia na akwa akodon obi kura timi ne ho da whatever man nche amen si yesu kristo ba so be jare boyefo eti oni ba bia wutimi na wo hwe me bia no me siraw se yantime Sakyera ya dwem na ya maji yesu kristo ani a Nkwagyeɛ no homa dabi ɛdɛ eti obabo safo no nyina no aduoma kogem isanko ba de adu amen kakakra me mame na meyi wan firi de wapasa mo kro nyina meyi wan ma firi hɔ no akɔ baabi a wɔde bai apasa mo kro nyina apasa mo kro nyina na munukum ni sum kabida no munukum ni sum kabida na meyi wan firi amamu meyi wan firi mamu na mabo no afiri nsase ne so na bo no afiri nsase ne so na me de wan ba won nsase so jeme so amen amen it is all my kro ma kristo mo jane towa afei na osiesio adoma chani a ye ne kristo dwuma ma ne so abapa no de bi adomo it's an what the dum Peter yes ama Peter nam kristo to me so akoye atuma bi Acts chapter 4 verse number 5 to 12 I tell them the masam ne bela wie eh True Church International Kumasi Sakoba Wood Village oti branch so for odi for sabaka ni Jacob Bechi woni na di for na dwuma for ha ukura na wani ukura bia ayam pabo kese tiawo na bra na mayam pabo no nyamia no nyamba daddy so ram kito tv so number na the screen as frɛ na yemi nkomo na kristo meboae amen amen Acts chapter 4 verse number 5 yes na ebasa de atie no nti abasa ade atie yare won tete ne mpanyimfo Peter age Yesu Kristo di ye na Yesu Kristo namu yɛ adwuma no ana wakosa wo bi yade ti konya ofa so asa ni pakro yade na aye nwanwa ampa eti wo di Peter no kokosie ti ade atie yare ebasa de atie no ade atie yare wo mu atitire ene mpanimfo ene atwefo be hye wo Jerusalem atwefo ni nyina be hye wo Jerusalem ene osofo pani hana ene Kayafa ene Yohane ene Alexandro mpanimfo ni nyina ene dudu wo fi osofo pani abusuam asofo mpanimfo ni nyina be hye wode wo nyina be gyina fifi busa won sai wode wo nyina be gyina fifi busa won sa tumi bem anadi bem anasa din bem ana mo yes ade abutu ye nsankyerani ana Petro nkokro hye ne ma no ti Petro nkokro hye ne ma ka kyerɛ won sai o ma tete ne mpanimfo se mo busa oyarefo yiye yo ane dia ade amana timu a hallelujah amen me se bra Yesu Kristo nchai Sakyera wodi na badini di no onye oye hwede to mo hwa wa ye wo hwede ansam yanti wani nyina ni padu so oni padu akora sesa hallelujah amen what is samu hwa oni pa yiye yo ni yiye ho sam ane dia amana timu a ane dia ntia no wato no wadi mu a mo nyina ni se ma nyina huru se na setin Yesu Kristo mo bo na se nua azeni Yesu Kristo mo kumro no awu Nyankopɔn nyane ni fe wufo na Nyankopɔn nyane ni fe wufo mo sa Yesu ni dimo sa Yesu Kristo ni dimo no na we ya wotena mane moyi gana sofo ne ho sane no me pa mo chaw yes mo yese Yesu Kristo tumi ya ti akwai mo matutu nuro ade atete sore mo Sakyera madwe na enu na moto ni nyina ededi atire mo nyina mo wie ye bonsam gem yes jame so amen so ko tu odo be yan sankyerane na nipa e be ye ma awa sore de mo no nyankwa emfaso so faso ni so praise God amen so ko tu odo e be so be yade ya na me bacho dedi atire no wa ko heaven a emfaso so faso ni so mo mani na ho ebinom na wo sha asampa na tira kwai e wo kuretiam jame so amen ko ebele yes na we ni obo abantufu amuo no we ni obo abantufu amuo na abaye twase buoti Acts chapter 4 verse 12 yes na enkwagyeɛ ni obiara mu nso edi fufuro bia ni wo so ase na edi fufuro bia so ni wo so ase awodi amani paso wo mo no nyam nkwa ya wodi amani pasa wo mo enyam nkwa twase woti yɛ nkwa wo mu kan Yesu Kristo di yes edi no so baba nya nkwa age so Sakyera wadwe ampa nti dodo a abeje Kristo di na di na ebirum ada so wo sumu ebirum ada so bo wiase abrabobone no mo Sakyera wo ba Kristo mu a to wiase abrabobone ni tugu yes na so tere ni aba edadi akire no wanya Nkwagyeɛ yes bede ma samira si awurade wu yamaba amen na won kae amen na onkosoa na asem ntere yemu amen na yentime so tere ni aba atonto hye nda amen amen ye Nyankopɔn ne aba nkese de wase hye wo no nyam wono wakomia hunu sɛ adwensa kyerɛ ni ho Nkwagyeɛ ni ho nti koso akae
na yenti me mo bra fata wu Nyankopon na so opi anya nyina ba wotumi nti mo asum due mre so da amen season 2 omuni empire bokasie komuni muni wa asase ne so bubu nkonua True Faith Church International, Sokoban Wood Village, First Boiler Junction, Otihini Asase so. Ehona ubenya asumdue ama okra. Abusua bi wo ho a, wo mu nyini nche. Ebi wo ho a, awore anim. Abusua bi so, yedie abowon. Ni nyina fridi free. Wonso abusua no, emu nsam tesen. Se wo ye krado, se ba wo so ni nyina agu a. Wo ye Gilgal season 2. Omuni Empire Bokasie. Komuni muni wa asase ne so bubu nkonua. Enanson Empire Bo akomchine. Eni mega watch nighter. Tumini ojadi echi. Our True Faith Church International, Sokoban Wood Village, First Boiler Junction. Asofo ni adinfo ahodo a wodi wani monyam. Wonto mi ene wonusra ebeta adwuma de achi. Enie Apostle Samuel Two, Omuni Empire Bokasie. Komuni muni wa asase ne so bubu nkonua. All right. Nyamema ene adoforom yada nyamema nyina ase dodo a adwane ye na motie ye ya beautiful lines no ede atom obetibe afre abadwumadie ne so so wo hweme Okintom TV ne so ho anoma number no ene da screen ase no 0246185959 anase 0599020246 obetime afre na wonso ode wadwenkyere afa dwumadie no so aba yene amote yenka no kware gidi asafo True Faith Church International Kumase Sokoba Wood Village na amote yenka no so wo hweme Okintom TV so a number no na eda screen so no studio line no obetime afre message ya yereba ina today say no repentance no salvation Adwen Sakyera ni wa Nkwagyeɛ nso ene wo yenya ofrefo a odikai hello good morning me ba chawo dofo udi ne bia kasa free Pacha me kasa free teach my to bebe me ba chawo me dofo yentie we Pacha program na mo ye na I said about the time so no empire TV and a register. And I put to our mother my program no so about ye. If I don't see the bridge, much better good number say bring it on. And in the public here I didn't know Ame yaso ya da se Nyankopon enhira bebre Nyankopon enhira kwso na ehwe program no yewia ye de ye number no ebetu dwa na afi wafa na wodi ekire de aba program no obetibe afre da wode wonsoso wadwenkyere aba
0246 185959 ana 0599020246 True Faith Church International Kumasi Sokoba Wood Village branch na moti yenkan ukuyada way ene ukuyada bia no osof pani udifo Jacob Beche so pere baby a obi Nyankopon hwa ukuyada way baby a wo hwe efiri bia no ene emra mehiem ewo Bola Janche True Faith Church International Kumasi Sokoba Wood Village Bola Janche na yebo empire na Onyankopon so ebefa de tumi so ama wade ho obetime afre abadwumade ne so yenyanwe obetime afre abadwumade ne so number no and the screen so no obetime afre ade aba dwumade ne so sisia na yekoso aka ho se kwese da bia adopa no wotwe 8 am na yewo afidie no so a yede nyame asamofa Kenton TV so ade ama Kenton TV ahwefo nyina ana afei dwumadi a edi animu a yebo ho video no sisia no baso ye 6 April eye omuni empire kese gega we eye season 2 season 2 last year ye na dance ye piepie mu no enya senketo na dwumadi we no eye dwumadi soronko a hwesam ewiase we na ye tie no emusua ye fifiri mu no emunye ahombone afa busua ni nyina yanko ofrefo a otoso hello ya me for good morning Good morning. Mama bacho di ne baby akazafri Le va te mo bogoso yo na television se mo no moye na baby me bacho ye no Kumase Sokobai Wood Village ente koso ane hwe dwumadie no ye wi a ye de number no ebeto screen so na wafa na afi wafre na waba dwumadie no bomode na ne du ho afa ho bra be wura be why me pa sare ni du bogo since me ta sam dan chemu ni mate ente koso ane hwe dwumadie no ye de number no beto screen so na wadaro ma wafa na afi otu anamo na oni aba be ye asore no any program no why na me shabe boy bye obetime afre aba dwumadie no so enti sam said ye ka no program we ye program kese e bia na utie me yanko foforo hello good morning ejame bacho wudi ne babia kasafre yo akwa ye na niasi nyame senke ni na tieleni akotia Perimeter already shana no pay bibia wako there kisa demo demo mepa na me asofolo ya ne ede yo akwa ene ne ninya no ye adwuma pa mo ko so ala no so amen abina bi pa ko me na mepa amen ya dema ite de fa bi aba mate ye be hwemonim na mura na ejamune osofo difo Jacob Beche ebehia na yenyina yenka mum na yenya dwuma no Awurade sha mate obeto nka na tele ise o tia ne pa na me se kene bia eja re demo bidina ye ye bidia nka abonsama enokre wate nyina wate onjia no Awurade esha amen yada se Jakobo esha yetibe emfa afrefo bia we said no ya share dwumadie no ase entem nyame mane adoforom ye ne amote ye nka no ye Kumasi Sokoba Wood Village True Faith Church International na dwumadie no a ya kan ho asem no baso 6 April o show me say number na desk screen ase no fa 0243 81 97 56 eye dwumadie a ya to nsafre adifo mu adifo asofo mu asofo adudufo mu adudufo asabakafo mu asabakafo mo be kan ye ho so dia se ama dwumadie no apeja aye kese na wo ha bia da so biada 6 April eyo muni mpa bo kese orofo ba bia hwe bi free Ghana mama biara tiaramo na ebra bosha asase no so na Onyankopon ebefa ne nkoa so ama wade ho wo ha bia wo so bia no
boaboa ho oba obenya baabi ada ɛyɛ nonso mpaabɔ yɛhyɛ aseɛ sisi no a yɛbɛwie on the 12th ne fiada no ɛyɛ wɔkyerɛ kɛseɛ paa nti saa nso na ukuada a ɛbɛn ɛne ukuada bia ɛyɛ mpaabɔ bra na ɛne wɔ difoɔ sɔfoɔ Jacob Bachi ɛbɛna bɛhyia wɔne na adwumayɛfoɔ nyina wɔ ha yɛde ɔdɔ aka boba yɛgye ɛyɛ nyame adwuma no aha yɛfrɛ no adansedie bia obi a wɔba biara no ɛnya adanseɛ nti number na the screen ase wɔ no farisesi a 0243 81 97 56 0243 81 97 56 na program na ɛba soɔ no gye mu nkyerɛmu na onyankopɔn nso ɛbɛyɛ kɛseɛ nyame adoma kɔsia da ɛne na wɔtwe anɔpa 8 kai ne wɔ Kintom TV so a yɛde nyame asɛm ɛba nyankopɔn hyɛ sɛ wogye berɛ na oni ɛtraeɛ God will bless you. True Faith Church International, Sokoban Wood Village, First Boiler Junction, Otihini Asase so. Ɛhɔ na wobɛnya asomdwie ama wo kra. Abusua bi wɔ hɔ a wɔn mu nyini nkyɛ. Ebi wɔ hɔ a awɔre anim. Abusua bi nso yiedie abɔ wɔn. Ne nyinaa firidie. Wɔn nso abusua no emu nsɛm te sɛn. Sɛ wɔyɛ krado, sɛ bɔ woso ne nyinaa agu a. Wɔyɛ Gilgal Season 2. Omuni Empire kɛseɛ. Kɔmuni mu ni wɔ asase ne so bubu nkonnua. Ɛnanson Empire akɔmhyene ɛne Mega Watch Night a tumi ni ogya di akyire. Ɛwɔ True Faith Church International, Sokoban Wood Village, First Boiler Junction. Asofo ne adinfo ahodo a wodi woni monyam, wontumi ene wongusra ebeta adwumadi achi. Enie Apostle Samuel Owusu Boateng, General Secretary, Apostle Peter Mensah, Ashanti West Regional Pastor, Apostle Paul Ba, Kwaubi Posu B District, Pastor Isaac Opoku Newton, Zonal Pastor Kote, Prophet Peter Amua, Abrepo District Head of Prophet, Prophet Joseph Okodie, Adwajiri, Zonal Head of Prophet, Deacon Samuel Frimpong, City Same, Ashefa Branch, Prophet David Owusu Koforidia, Prophet Benjamin Akoto Macro, Prophet Paul Boadu Ebuakwa Macro, Onyame nipa Jumade nyina siri naso, any Evangelist Prophet Deacon Jacob Bachi, Ashanti West Region Head of Evangelism, Omuni Empire Bokasie, Eshasie, Sunday 6 Ekosi Saturday 12 April 2025, Anaponon Kron Ekosi Awia Nom Yensa Debia, Asemche Daso, Yefi Joshua Nguma, Etie Enum, Niimu Enkron, na Awurade ka kyerɛ Joshua se, ene mamuni Muslim and super afrimo so. And until we friend Gilgal, the best and Nayara, Kwasieda Yumeno, a deliverance session, and a Mega Watch Night no so, a Friday, 11 April, and Naju Nondu, Kosisa Diabechi. Sharon Susa, Jumadi Yinechi, Ukweda Biaso Yempaibo, and Dano, Betel Asasiba Sheki, from 0243 819756, and now 0249 983311, Najin Chemu, Gilgal, Season 2, Omuni Empire Bokasie, Komuni Muni Wasa Sinisubu Bunkonia.